What the matter na me.
Awurade afuna Hana Sifa. Dɔfo funafo Hana Sifa. Dr. Eje Kodie. Asunaba Dr. Eje Kodie. Yenua dɔfo Dr. Eje Kodie. Yɛn Awurade Nyankopɔn fata yeye ne animonyam ne aseda ɔkɛseɛ ne yeye a ɛhyɛ yɛn den wɔ awerɛhoɔ ɛne anigye bere. Wode akyɛdeɛ ɛto wo mma. Dwumapa a wodi w'abusua ne asɔre mu. Ɛyɛ akyɛdeɛ de ɔdɔ a woka wo bɔ mu yɛne wɔnanteyɛ yɛma Hana Sifa ɛne yɛn nuabɛrima Eje Kodie. Animonyam ɛnka wo sɛ woso abakɔ bɛwu ma yɛn ɛne bɔ mu ame ade yɛn ho. Wɔma asɛm sɛ ɛne de akyire no wobɛpie wɔ ne onyam mu na awufoɔ ɔne wo mu no ɔmbɛsɔre ne akohyia wɔ Awurade ɛwɔ wiem. Awɔ bragye nkwa wɔn a abɔ yɛn na nkwagye nti na awu yɛn. Yɛn ɔma ɔbapɛ Hana Sifa ɛhyɛ wasɔ mmerɛ ne wɔn nkonkron tumi n'ase ɛbɛrɛ afɛ no kɔ ahodeɛ mu. Wɔne ne ba Mr. Eje Kodie wɔasɔ wɔn mu egua ma ofiri na nkɔnom abɛɛfo akye wɔn kɔso akye wɔn ɛfa wɔtɔ abɛn fam na awie yɛ brɛ no ɔma wɔn gye pa ɛne wie yɛ onyamegya ɔba ne nkɔnkɔn de mu ti amen. Ɛwurade mpaebɔ ɛna gya a wɔwɔ so deɛ ɛwɔ ti ahomra ɔbɛyɛ asase so sɛdeɛ ɛwɔ so ɛdaa ɛpia afɛɛfo so kyerɛ sɛ ɔkyɛ ɔnɔfo yɛ fayɛ kɔ so yɛ firi so ala to yɛ ɔnya ɔda ɛbɛtɔ kisa sɔntwom wɔ ha ne aduonu nan baako mmiɛnsa ne abiɛ no. Deɛ dɔfo funafo adwuma baase amagye paasa wɔdɔ dawo mapa wɔde. Deɛ nyame fa wo sie ade sa ahyɛ so. Pam kyɛw sɛ ne baafo mu ne yɛbɛto no paabɔ paa so kɔkɔɔ. Adwuma baase. Amagye paa. Samuel. Dawo mapa. Ọba pẹ̀lú Sifa de yìí. Ìsẹ̀dé Kodie de yìí. Nyàmé nfa sí i. Àdé san láti sùn. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no twi Jesus n'aba mi fam nkɔm mu. Nyame dɔ nkata ma ɔdɔ mu. So wagye kwa bom so. Bɛbɔ bi ɛka. De yie. Ɔba pɛlɛ Sifa de yie. Nyame nfa wo nsie. Dr. Eje Kodie yɛ bɛ hyɛ wɔ fɛ wɔ. Yɛn papa kabe a ɔwie ne mfante wɔ se kɔntini brɛfo dɔfo 1.2 abaase atew sɛ nyinaa mu fi awɔ wiase. De yie nyame nfa wo nsie ifie ka nkɔtwɛ hɛ kɔntini brɛfo dɔfo. To me brɛfo dɔfo 1.2 abaase 1.2 abɔ ase atew sɛ nyinaa mu atew esa nyina mo. Fɛwɛ yi ase. Awɛ obia ɔba pɛlɛ Sifa. Mr. Eje Kodie. Nyame nfa mo sie. Nyame nfa mo sie. Di fie kan kɔtwɛ hɛ.
Amen. Salt and song. Now in Catholic say Calvin what you call for you. Better for last year only in one remember. This year best year we are more dance probably in the couple. Now air of na sell us ya pass. Ye dey on the why from the city there. I make am pity mo papa on say if you are Missy Abongo Molo. It was such a